serve you better. Orafo nkomo pakasa mfonyini eso enie ye ne yesom wo amamre amane ahintuo ahinsie nananom akomfo dwumadie ye ne wo nso edi mpentenkwa ne bowura afahya ahodo ase adwabo chinchinche akese ne nyina ase ekofa de edi kan de edi tie de edi hwe ede abramo onno ya subscribe a na wa share na wa like na aboa ama dwumadie a ye die no etimi aye kama ebi ana wo nso wo ye mochreman anasa wo dedafo ana wo ye taxi driver ana wo story bi anasa amane bi a wakom no ehu abu adwen ne ntiase so a obetumi afa ye number no e wo screen nani na yafa ene wadika so bom na yaba wo nchen ene wabeche na afofo nso etimi afa mu aba enkomopa kasamfonyini ye ne yesom wo e wo nokretrudo ekwan so
channel na hwe Nkomapa TV channel na me hwe the authentic man ni Nkomapa TV ni me say Nkomapa TV Paul Amantem esumu sire dikanfo mo na sebe producer mata ko kesa so to kotwa masa to yo se anya ye una anyu aye enya akroma be cha ukwa be hihi ni be yu aye Nkomapa TV Paul Amantem mo sire dikanfo na mo sound no kwa de edi boy